kyɛnsedan so ma ɛneɛ Nyankopɔn koraa na ɛdi wɔn mu afofie. Nyɛ saa deɛ a, kyɛnsedan no ɛtumi pa, woanhwɛ yie obi gyina ne baabi a na akɔte ne ti koraa afiri so. Wei schools ahodoɔ bɛyɛ deɛ ɔhɔ ɛna ɛyi wɔn nkyɛnsedan ni ɛso nyinaa apepa ɛna afei nkurɔfoɔ afie a wɔn tete mu nso mmaako mmaako bɛyɛ 700 deɛ ne nyinaa so apa ɛwɔ Apuei Mantam. Yɛadan no pii so apa, school classrooms, headmaster office, girls dormitory, GETFund foɔ dan a yɛkɔ classes wɔ mu ne nyinaa so apapaapa. Nti asɛm paa na ato yɛn. Wei deɛ ɔmo twa ɔmo anim mɛhwɛ yɛn anim anim yaa. Na sɛ wɔanim sɛnea afe no nso afra sɛ yɛamma school ntɛm ne ade nti nneɛma pii afofɔre so. Sɛ yɛanyere yɛn ho na ɔmo amma a, yɛntumi nwie adesua no ne kwan mmerɛ so. Ɛna mmɔfra nso ɛdi bɛyɛ nansa nan nan na sɛ yɛgya baabi ma ɔmo nnae deɛ a, na nea ɛsɛ sɛ board ne management yɛ take decision na sɛ yɛbɛma mmɔfra no akɔ fie a ɔmo kɔ. Nti wei deɛ yɛbɛsrɛ sɛ mommoa yɛn na yɛmmɔ dawuro na obi a obɛtumi atwa n'ani abɛhwɛ yɛn no mɛhwɛ yɛn na ɔmommoa yɛn kakra na yɛn ho akyerɛ yɛn. Nsuo nto na ɔhwɛ m'atadeɛ ɛhyɛ me yi a, menam mu baabiaa kyɛnse nso apa, ɛdan bubu te sɛ Pentecost asɔ te sɛ dan a wokɔ south ɛsɛ wo mebrɛ no so deɛ baabiaa sɛn mehu deɛ meyɛ me light na tutututu. Enti mesrɛ NADMOfoɔ sɛ mesrɛ no ne director ɛne ɛyɛ president ɔte so ɛyɛ Nana Akufo Addo president, mpatwɛ wɔmɛboa yɛn na yɛhia nkyɛnsee paa. Nsuo a ɛtɔeɛ no fa mframa kɛseɛ na direction a mframa no ɛfaeɛ no ama ɛdan bebree abubu. One, wohwɛ CAC foɔ koraa asɔredan a glasses a ɛwɔ anim no, mframa no ɛhetee ɛma glasses no nyinaa bɔe, nti ɛbɔ wura asɔredan no mu no, ɛno nso nkyɛnsee no bi atu. Saa na Pentecost asɔre a ɛwɔ CAC deɛ akyi ɛwɔ Old Town ha no so no, mframa no ɛfam sɛ wohwɛ ɔmo dan no a ɔmo nwieɛ, eti windows no koraa no mo ahu sɛ neɛ te dadeɛ. Esubrane a ɛtɔ yi deɛ ɛha adwene paa, nanso sɛdeɛ ɔmanfoɔ a ɛte East Legon ne Trasacco nom ne Airport Hills yi, nsuo tɔ a wɔn dan so mpepa no, kyerɛ sɛ nkyɛnse no a yɛde bɔ dan no so so no yɛ haw a ɛne yɛnkɔpɛ Trasaccofoɔ nkyɛnse no a wɔde bɔ dan no so bi na yɛmfa mmɔ sukuufoɔ no na sɛbesɛbe aburu, sɛbe mprɛduasa, nkurasefoɔ nso wɔn yɛ nnipa. Yɛnnyina Eastern Region Apuei Mantam.